Case number 2, Vida Avɛtɔ anaa Awetɔ, Adanse pra so, hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Borɔda Martin. Kɔɔ! Order in court. Vida te sɛn? Akyɛ yi o. Wo ba show yi so ɛwɔ Bible kura bi fo kosua kasa prɛko hyena apono bodua ɛna cross wopɛ deɛ he? Bible. Wokɔ he asɔre? Kɔ Roman. Asomdwe nka ho. Fa wo nsa nifa to Bible sister asɛ wo kyerɛkyerɛ ho no obi ani adagye. Bɔ odin ɛyɛ me Vida Awetɔ. Ɛyɛ me Vida Awetɔ. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible. Sɛ asɛm a yɛka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ. Nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Nyame boa me. Order. Di asɛm. Ɛɛ yɛwoo me no ɛna papa no efiri mu. Ma wo ne so. Yɛwoo me 1 week no ɛna me papa no firi mu. Wo papa wu yɛwoo 1 week. Nti me maame na ɛhwɛɛ me ara na meduru JHS no me papa yɛ anwonani. Nti me brother bɛhwehwɛ m'akyiri akwan. Mekaa sɛ me brother mmoa ma na metwa ntorɔ. Me bra na ɛkuta me ara bɛpem nnɛ. Wo papa ba. Papa ba. Nti nansa mu yɛkɔ ɔmaame ayie. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Accra Dɔmene Abla. Yɛkɔ ne maame ayie. Nti yɛkɔ ayie no a aka sɛ me mebɛba no, ɔmo nyinaa kɔɛ na mebɛba no. Ɛna human bi ɛyɛɛ sɛ mentu me baage ngu. Ɔmo sɛ ah, na aberɛ a yɛaba ayie yɛkɔ deɛ ɛbɛyɛ dɛ matu me baage adeɛ pɔte paa ɛna ɛhyɛ adeɛ mu a mentu ngu hɔ. Nti mewɔ abayɛ 50 years. Nti ɔmo twe baage mu sɛ daabi, mɛtu agu hɔ na metu baage no gu hɔ. Ɔmo nhu hwee. Ade na ɔmo sɛ ɔmo biribi ayera. Ɛde ade. Ɔse blender. Eti wo na wafa blender Me na na ahyɛ wo baage mafa mu. blender na ahyɛ me baage mu. Nti ɛbaa saa na metu baage no ɛyi akwadaa mewɔ abaayewa ɔkɔ 15 years. Na ɔse ah, me maame atu baage si ɔnse ntu baage deɛ paa na ɛwɔ mu a nti me maame ntu baage na akwadaa no sɔɔ baage no mu. Nti ɛyi me me sister panin ɛna ɔfrɛ me bla odwuma me sɛ me mawia blender ɛna me bla aba nti me bla aba me ɔnie me nie ɛna ɔse ba ɛna me se bla menyɛ hwee metɔn adeɛ nka mepɛ blender koraa mɛtumi atɔ bi menyɛ hwee nti ɔgye store wɔ asenfo so maa me store no wagye sɛ me magu n'anim ase nti wɔmmɔ Na adɔ wɔn hwɛ wo baage no mu na blender no hyɛ mu. Ah, ne hyɛ mu. Na hwan na hwan na ɛfae? Menim. Ei! Wonim nipa korɔ a ɔde blender no hyɛ wo Menim baage nipa mu? ko. Wobisa me man kɔ bɛka menim nipa ko. Wo ba no na ɛde hyɛɛ mu anaa? Dabi. Anaa obi na ɛhyɛɛ da ɛyɛ wo saa? Sɛ store no a ɔgye maa me no, akɔyɛ sɛ ani wɔ me ho. Ɛwɔ deɛ ho? Ɛɛ, ɛka sɛ me bla mo side no. Me meduru ayie no ase a, Vida wo store no yɛwie. Ɛno ara ne asɛm a wɔka. Na menim sɛ ɛpɔ a wɔaba afa me ho no. Oh! Maame Vida. Amen. Na ɛnea ɔbaage no na ɛte sɛ nkɔ a blender tum kɔɔ mu. Ɛyɛ sack mpo nkwadaa me ba nneɛma mpo na mede hyɛ mu. Ti deɛ bio, ti ɛdeɛ na ɛyɛ dɛn na abla sɛ wagu n'anim ase nti deɛn. Ɔsi store no a ɔrent ama me no wagye n'adeɛ. Wagye n'adeɛ yoo nti deɛ ɛna ɛyɛ dɛn. Mba sɛ nka mbisa me bla sɛ bɔne bɛn na in case sɛ me ba ne. Na sɛ bɔne de wama wahu. Me Ɔsɛ wawia blender nti wagye ne store nti deɛ eh, bio me bio. baa ne fie start sɛ me start kɔɔ ne fie mpo ɔno ɔwɔ ayi koraa mpo maa me biribi wɔ ne fie da. Asɛm no ani. Ah. W'asɛm no ani. Nyɛ ne yɛ so wo bra na agye wo 100 Wanye million. 100 million. Sika na ɔde yɛ store sɛ ɔmo rent ma ɔno sɛ sika sika na wagye. Sɛ sika na Wagye sika na ɔde yɛ store no. Wagye na abra no ɛde adwuma. Ɔyɛ eh wholesale wɔ Accra. Drink ne take away. Mikotu na mede aba. Nti obi account ma me sɛ ni sika no. Na ɔde nneɛma no bi bɛgu mu na watɔn. Me me kɔ fifiri Accra na mede aba. Ɛwɔ wo bra no hɔ. Eh ɔno ana ɔno ana bi account ama me. Nti ɔma me nkɔfa no me na ɛndu 100 million na aka 2.5 na 100 million. Nti mede baa na me ba panyin no me sɛ ni sika nkɔ sika no metumi sɛ no ma yɛ 2000. Ba deɛ aka no na me ho kye ma wo mmienu. Nti na me ba panyin nso ɔ papa wɔ me ba panyin nso na asɛ yale yale wɔ no so ɛna mede aboa ne sika no ahye. Ɛgye sɛ wo bla na ɔnyɛ wo den. Kɔ so asɛm no asɛ ehu anim hu akyi. Yɛse bɛɛma a wo ne no te sɛ wo nka nokorɛ na wode wo bra ne ka. Mende ne ka, nyɛ sɛ mede ne ka o, mede ne ka kyerɛ sɛ sika na meresɛn no kɔ no ɛna sika no akɔ ahye, ahye. Seisei sister ɛde asɛm wo bra no wo so ɔnyɛ wo dɛn? Ei ɛnkɔ nhyia pete na ɛde nkua da ne aba adwuma. Brɔfa. Seisei hwan na wofrɛ no yi? Ne bra no ɔse ɔ me asɛm na ɔka no mente aseɛ maa no so wo bra no seisei ɔnyɛ wo dɛn? Mpa sɛ store na ɔde ama no mesrɛ no mpa pɛ ɔno a na ɛkuta me no mpa no kyɛw. Nti ma ɔnye store dan no ahaa ɛno deɛ a frɛ ne bra nɛ yɛmpa kyɛw ma no Mister Champɔ brɛ mu na n'asɛm no asɛ bongo krat ne sie. Maame meda ase. Wahu sɛ eh, sister yi, asɛm a.